Afeyenko Premotobre Akyem Asunafo ye kura e wati wamensi nim wo samantam yimo na kromafo a wo mo asunafo no kyerese won soso e madwumakuo bia wo tufam godie bia mese won sase ne ma won fi se won sase no wo sa asunafo kronim no de wode ya na se wode dua koko de ahwe woni wan busuafo entinya de obesoso so se adwumakuo bia bepiem patam hono ma wo ba betu fam godie bia e de abese won sase ene won koko na sase mi hono nipa obetumi akyerem ye ama ya te ase eye owura bi owa homa no so menene di nkomo mirata bi mpacho ma hai ya enia minia ba meda sese waje me so na ne yenem ne sa dwumaku aya na etu fam gude de ya na wo krankra ta afia ban mu na nanom so nim ho bi na mpacho mu de yi no ene senti amokasa mo mpene so no yo minia ba meda watiefu a omutie Adom FM nyina se te omo ya so no matie mi no makadi akile omampani ama ono so wabehwe ya hawi da minia ba de krakra ni se Akyem Asunafo eye krobia eye goko eni edua koko eni brodi eni banche ena mu ebro abe eni edua wo ho eno na ye maame no de ahwe yen ye papa no de ahwe yen saa me ya bedrum pempenso a ye de mu na ne krakra ni se ena kakani ebe 2013 mu ho ana adwumakuo companies aholo mako 25 ana do am notice ebe boy kuro dia mu se on person betu mining ewo Asunafo da mini aba tede ya nyina ya sinkete anti blani se ye kuro mu wode ye magalam se ana se small scale mining ana mining kasibia emma ye kuro mu wono mini aba ensuo yiri a na fire atachum mlaso honorable atachum NDC mlaso no omo ma ye engine boat ama beda ye kwan yankasa ye de konkoko ani abomosunu a kanko kema ensuo to na eyi afa ye kronu ntini ya frɛ no Akyem Asunafo etan sɛ ensuo nyina anafo ani ho ensuo yiri a ye wo how papa ana ne krakra no eye nansen owura bi a ye frɛ no Rasta oni aye bi ahwe any other companies na aka no omukosia ye kromu hin ani ye kromu hima awon kran ye kromu hima oti tema enkran abonte so ye kromu hin ati Kumasi enye ni na ti kromu ha efi se yale kra soliba Asunafo anase yale ba manga na munu omu mebu sa kran poza minia yale ya bai ya ni den anase munyi packet ba bomba urumu sakura wo muda na eye Rasta any aye biahwe omsoli a no ma be kronim na oma be sise kronim kutupa na omu di sika tutugu na enkwala afum na mpempemi fum ye wulabi ya frano opani kwamra entew eye bletu obusi apani omu nyina tika sajumade yi ho eti ye district commander abai omni ebe kasa afa gold ne ho enipa duba akwa omni omgina wote omunka omu hawo no obi ase wonpe gold eti ewra commander ma ya so te yese ani DC ma ya so te yese omu ko omni dasek akwadwe ho na omdi emuaya eso ni ebele Akyem Asunafo man enti se ombeba no mo bi enka gold ho asem potisi ombeba Jeni aba ye ditumu ye te wa ye twen ye hu ya ni se Rasta ani ne dom abebo Asunafo asasimu o wa obekọ na project si wafuom ye si Rasta besusu se wato uni mo he o mesia o man no ani o man bia nye ehihye bia mfa ho se ye de hama etikokotu enti mira tabre boaye hakakra ebra dissect no ka se montwe wom no mo ba no mantehwe kosisa afi ubekọ wafuom wasase so no na ko jan sisi so no kre omufa bibia mai DC ni commander fa emuaye bia mle yen eto ubekọ wafuom no na ko jan
etisiafo mu ho mesrawo bia na dissect nhyiamu no bia na nananom na womoto nsafra wom ne mom enye kroma no anase bia assembly member bi ho mpacha womo so womo nka ahwenkyere mo wadawruma omo nka bibisa enkyere yen na dia ma ye demonstration kasipa me video no basane mo na mo ye video no na mo dia ato amansa nyina ni no ahu se ya ohini wahima anase nipa komienu miensa bi na penia oman no mo na mo be video no mama dedi onyele ayefa yi na rasta ye so beku na ntwikasie bi wo ye kurom ha etie kurom ya nsuo no esi abamu abi afre no kedua eso eye enura na ofrefre enipa akwadi omusika ni nyina se omumla himfie mini aba ba akura timi antia himfie ho yo enti ye rata bi esa mre ne nti ye hwe ne se wo ho metiti se ansa na mo be ye kire no na nananom ete ase aposifo nyina ma mo ho kwan na mo ye kire no enti ne tofa bom no kowie se sa rasta kon no ba bia watu nsase na do no wonfi bukrom honko anase mumu hia se mpanifo ne mo ntena se na mo nya hyehye na ne o mo twa mo kokoo no agura na o mama mo bibi kakra de ahya anan mini aba me da ase wadawruma rasta no ye kurom asunafo no de yemfa asombia mo ba bia se obi tu ho omuntu ba bia epia de ye se owuo mo enkwamo ye kurom ye peye koko yempa rasta wo ye kurom ho bia yempa gold mine bia wo ye kurom ho jo ebisa abaya boy fertilizer maku atketa edu abia ye digu ye koko ase yo ehunro ye se ye de yempa galamse yempa gold yempa big money bia medase mira medase na ye hwehwe rasta ne yesi no kwan wasunafo ampacha rasta no ye hwan ya rasta ne ye obi a otu galamse wo atim Eastern region enyinam yo ye da se wona mo na mo behu no ara Bismarck tabi ye da se abusiafo pani ne chiche nkomo ye wono no ye oboabo adoma no e wasunafo kro no mu a wo mo ye kire se de wo hu ye no